efe be ba fo aji kese o to so nan adumine na sede wonim no adum no de yewura ne de bedua na tete no na a friend anum na abrofo de be corrupt din no omo ba ha omo betatra ha no ana din no anum fro no ba ha na ene yen ena sese adane aye adum ena aye adum for every akwam ne bai na de atiari se tama obri yabo a efiri mu no na yewura abedi akwam nananmo hwe na manaba na abedi kwa mahini na abedi obri yabo ade eti tete no satam no na akwam na hosa se obetime afiri akwam no wa se wo ba wabra woni security bia na ya ofa ansa seseku ya akwam yine ono na eja yewura o promise yewura se o mane masaba na oni protection enti yewura yi mi anuma samoa ene ne entourage ena yedi yewura chi ene kof kokko ena yina ba kumasi ne ba no kaye san ye chi akọ ena yewura se davi kof kokko komisi yewura kof kokko ne kof anochi komisi yewura se oni security bia na ojai me yakwa one be protect no na chese important say yeka na ye bon ho bai na de djumedi obedi no ekoso man kama eti amayaka ama yewura de mema santema se santema hwe yeso no ma yaduane ni so satam na numfo no mo pa aduane yi enti aduane diem ni ade na boso yema ya ni ka ha enti se adumini one of jumadi amidie ye se naima ene adishe ni nyina no me na me hwe so chese se BBC womanhia aha na ebe ya mani nyina ansa na ya sada ya ni akomanhia enti na mo home naima oda be sorry am korese se de ma me hostie na boni bia eni hono na chese ansa na makobiru ahono akwakoso mesawo hini ona me wono yewura de adumfo no ma akwam hini ya asafu hini asafu eni adum kabo ma na ya akwam na ye na efri akwam no ene ba beso asafu hini yewura me odeme ma menwi asafu hini se oni yentra na entima ye koka asafu ngoma ne ye konfokio enti bijumadi ba akoso wakom se akom ni wa me na me ho na emo me ye fokutre wa dumase asonfonson ni nyina asum ha asonfonson ni nyina asum ha ena kwapra hine Ibrahim more hine enkasem atoni omunyina ena tetrem ena nsoko omunyina afa ansa na yakoyera yebo asanteman ho bai ye pen so ye ba no na security bia ni ba bia ka ye ho ye na ne ye yewura ansa na daroma asante kabo enti no abrafo mo fifi ba bia o medu kumase ade a na je so mo sika na abehemase enti abrafo hine ne me mini twama hine bitwa ye musa Kenya si abrafo no na omo Kenya si abrafo no omo wo boaya ase ye ne de omo kodua o se de omo bawen bema Kenya si hine ena tuba bi so
na tete no na nkudio bi wo hɔ ma na wɔyɛ nyankomade ne ade nti abrafo no bi so hɔ ma na hɔ no mo yɛ nkudio yɛ adum de nti a ɔhema ni adum sɛ yɛ ba no mɛma nko a ne bae na yɛwura adom de ha ɛmaa me no ɛna mebusa yɛwura sɛ na nadaroma sɛ daakye meni wa ahwana ɛbɛdi ma deɛ ɛna yɛwura ɛde akonnwa ne kyɛ bia nkasa sɛ sɛbi beba bɛma mɛwo no ɔna bɛdi ma deɛ na asɛ no nti na dum asɛ deɛ bɛma bia deɛ na mmom the subordinate towns ne other towns ne deɛ baabi a ɔmo tama denkyira kono ɛtɔ yɛ a ɔmo nyinaa fifi denkyira ne nkronkro ɔmo ba bɛsoa yɛ no ɔmo ba no ɔmo didi ani mo ba no mmaa no a na ɛka ɔmo no a ɔmo ba no ɔmo ase fo ne di saa nkronkro no akonya ɔmo ba panyini a ɔmo nso bobɔ a nkonya no ase ɔmo ba bɛsom yɛ a baabi ɔmo fifi ba no ana osa asante de ade ase no ɛfa no yɛ ma enti no ɔmo no bae no ɔmo ase ɛna ma ɔmo so ɛma mpanyinfo ɛka ho no ɔmo didi ɛma mpanyinfo nyɛ obi ɔbaa biara na ɛyɛ hima sante hima ne aman hima no kwan ɔmo na ɛyɛ hima otufo abre mpɔnfoɔ ɛtetea tete na ɔmo se nkoratoa ɛbɛyɛ aduɔsonson na ɛwɔ aduma sɛ wobɛhwɛ a tete no na aha asantema na ne nyinaa wɔ ha na nananom fifi baabi ba yɛwura hɔ wɔ adum ase saa tam na ha nana ne nyinaa gyina na manhyia ni hɔ enti adum deɛ yɛ adumfoɔ no a yɛbɛbɛka ha no ɛna ɛnam ha sɛdeɛ ne yɛtaa yɛwura nti ne yɛtaa ɛna yɛgaade no ɛma no ne mu yɛdu no ansa na ɔbɔbɔbɔbɔ ada nkonnwa no nyinaa na yɛwɔ ha dada na nananom nyinaa faa ba bɛto yɛba yɛ ansa na asante ba eti nananom pii wɔ brɔno wɔ adum ha ɛyɛ ɔmo ade a ɔmo na te so a yɛwura de ma ɔmo ba de nyinaa de yɛwura de Akuapem TV bepɔw so han